ekum nipa na ekum ni so ekuni nya wonim na so na to ade do no semen of no na na wo sin enu nti ena ma wo mo boka ekofa nurse fo ne abenfo ba se wo mehwe sa yade wei ema mamefo ni na kwa e wachim achiase honorable MP ni nsemni breast cancer awareness month e program yare a eto ne phone ne sene nkofo bete ho asem no osumi we ne yayi esi wo se ye de yes adwumadie engine se ye de yes adwumadie ni dia na ese fata se e be ma ye nkofo nso sa adwumadie na won mo so tumi aba na o ma ba benya mfaso afresh na wasichi wasichi yare nso woni nti e ma kwan se wa wasichi yare no nso ana se wo ba se ye hwe wo se wo siche yare a se wo bia ne akyerew de ese wo ye woni bi nso a ne akyerew se we na wo ya unye bi esa ambe hwe wo no nso a wo mo enim se wo mo wo akmayare a friend blood pressure it's important to a yes I do we say ye pese ye manfo na komudi wo mo hu ba bi o mujina na de ese wo mo Ebusiani amuti ye yamna shebudwani mo manfo wo achiase abeto ampeso aso Worimnyamfo Kofi Ahenkan mafo ne enono dodo na asan ma ne friend chairman mafo na no si yape ena maami oni na ka bom a osanso ye nurse ni a osanso eye women's organizer ewa achiase abeto ampeso aso ma NPP amanyoko ni Millicent ewuache enso de tu yamane boni kwasi fori anim sei ai wo mani so ade hunu ne so pa na ade ba kuntiam wo mu di sadwuma so ni sei wo mu sabeka ema dodo na wo ma ba ehwe kokram a etonu fom esichi yade ene mojabroso esanse Ghana de enim sa de ye ne kwa ya mpempie boa pa emani papugusu nti ana wo mo ye ne san no na obia nyakwan babi ebi obi mi kan takumpo ni bi a odefo ka kwa ya sabia enu nti wo mo ye ne kwa na obia nyakwan ye bi na o se wo mo ye ne san nya nu nko nya achiase nko wo mo bekọ mantem ankase wo achiasa beto ampeso so nina ti ochema wo mbekọ achim aprade wo mbekọ achim anamase ene miamia wodo bebri sede bia amamefo no benya kwan abehwe wo munufum wo mmojabroso ene asichiyade na atu wo munina ase afiri wono program enya hankwa na ye no ye constituency ye 3 blocks enti ye 1 block e achiase enti ye start achiase enne ye wi achiase a ye wi ye ochina nyame boa ye beko aprade na yakoye aprade ye pese ye block ni nyina e benefit sa program we ye fi ho so a ye wi ye beko anamase na ho so yakohwe ho block no na ya hwe omo ho no so na yetimi screen omo nyina Sebeya, you be program no me expectation is say do na betimi aide aba na ye screen omo ama omo problem no ye mo ye fe nyame mpa ye say obi anya o house a ba se obi nso obi a ye menso ho ye be boa na nipa kro no ye tu asientem ama no na ankwanko wie die ye ntimi anya ho free bi enu ti na ama ya hye program ye ne dey Ebusiani amuti ye eye women's organizer ma NPP amanyoko no achiase mensi nimu apue mantim Mame Millicent ewuache Abusia ya tuwa kasiano aswana wopeni power da Liberal Party of Ghana LPJ someha wada wamano asa franka tuni ayo ni mwenyamfo Kofi Akpalu wopeni dinsamba to drop papa wachire musa wa my Ghana penifobia homo wa maimuno wamo yama adishie bidi wa mosika ye dwananka na peniswa wotene fie ya hwehan kwadare nanka no ye kananka refua anasi ye bunanka refua sa penini ye bunika hu biye papa ni etia wakasa no wachire musa wa my Ghana ye timi adishie bidi wa my na boamobo ana dia emrano esese womo nyana ne kra nyenye womatama bo womo womabo ni kesire ade chi adanse ne eno no womugusu na womo ya no womo ye wochira musa wohwe eye evangelist Patricia Asiedu ene na na grada ni din adodro na anim si adefre no mami ya tuomai mu ye nim se ne nyuma sifatia sika gari na chese wo bu adehye fa so sa bu adehye wosisa brain maban atena se ye hwe hai ma ne chese wo bu adehye gu mu sa de chinye wono ansa brain wose wasakra sesi a wafa Yesu Kristo se na genkwa enti no wo behwe na ne wafa na monpa so ade chinye ma mi se wate asori na obi sa se hawo na asori tie no ye de na mienu petimi tie asori sa
Anam ye no petimi de ti asori mane ye wose ne nyina ban tena se ye hwe han mane ya ti asori nene wasan so na masori kwan so na odi bu nkrofo se ha dwe eye papa woni monyamfo Kofi Akpalu atras na wotrem se wano wonsuro kan wabeka sisu popi asachi aposifo ache anana grade aya nada aya camouflage wamode fefa de hye ni sa kama mra no ye adwuma wo man mu na ne obi atuna adwen afiri so wotrem se aposifo na nkasa adwuma nana grade di wo man mu no wamu ni mu bi ebi munya ho mfasode pi tire ne wo mu nyina ka omo aboma ye kanana ana wo mu hyehyɛ na se ebi mu hyehyɛ na basase ana tsanensa ne mfata kwan a wo faso bu amanfo wo man mu no eno nkwa na ade achi ade se nyina wo mo dwe ho wo kyerem se agrada wo hwɛ sane a wonya tumi bi a wodidi adwuma wo man mu kura e kyerɛ sa posifo bi kan ho ana te se wodi sa adwuma nta posifo na wo ma ba bɛkye na agrada no eye who are you camouflage bi ana wo mo de dada Ghana fo eno achi ana wo kyerem se so wo no pa na koye ma pani a anka na agrada nke ye kye ne kra nye ne anka jem kasabre wogusu dem wogusu twiraban kukuma wo ye adwumaden so no Kofi Akpalu pa na wo ye ma pani aka ne ma bi atise se no anya ade a wo besoso so kra se ye wo mra wo man mu a emra ne akutie nto no kra no won te ase ne antia na agrada de wogusu a wo ye nta posifo ahwe na wo mo enye ne ye. Those nonsense will stop. No radio station, no TV station will be allowed to do that in this country. You see, if you are practicing nobody has any issue with that. But you cannot be on TV and be telling people that you can double money. That nonsense will stop. I must be honest with you. Yeah, because it's scam, and it shouldn't allow scam here, okay? That woman, yeah, should have been in jail long ago. If you are serious as a country, okay? She should have been in jail long ago. But you know, these things here, they are able to do that because they work with some of the police people. Even her arrest, to me, is a camouflage. This thing, to me, where I'm sitting, I can tell you that it's a grand scheme that they've planned it to dupe the people, and then they will go and arrest her, okay? And then they will share the proceeds. Abusiani ekote ye aye Franka Tufo Adima Liberal Party of Ghana someha Kofi Akpalu. Ente bia na Bank of Ghana ene Ghana aban ya NPP aban na tuzu pepein womo aye ntutuye bi ye se da bi Ghana oba oman mu asika kra bia odo no do so pa na so nketenkete na wom no ebedwumadie nkoye ebi ntumi antutu om sika sem ye ena abekọ wetre sa ena mo di joso sika ninti Bank of Ghana ene Ghana ban eka bom twetwere de sa akrafo ya wom kokon ena mo di dwumasum bi hye so se wo ebeba atomachi bia wo dwumadie no ye to sika kra bia mu ko twere nene wom tu mu pa wom tu sika kra bia mu pa na no na meken Kasima fo ba ko de ma NPP amanyekonu Abubakar Sulemana adodo na afa no lakulaku e de aba betu gya se abana yadio so tutu saska krabia mu no se nka mpo wo ma saska krabia nketenkete ne ya wo mo dia no ka osa aba ne chi wo mo ka ho seni senji se mo bie ska krabia na mutumi totum sika sem yi na mugusu ya dwuma saa mudwiri kaguo mo ha sika sem no e wo mamu ka osa aba ne chi wo mo kra ka ho osi owura Dr. Ernest Adixon oye governor Emma Bank of Ghana no papa ebu adwuma papa obo adwuma o osi nkono mpo na nka oso oye governor e wa afimpinu no wo 2008 nanso amanyosam funti sabi wo ma amfa na anye eye na mbo no twetene baabi ana nyame adom wo ba bediasi ade de wo dia ukwanwan kura ba ewa wo dia nti osi ka osi wo meska kura bia nketenkete ye wo mo dia nkese ya chi wo mo kura ka ho ne ade wo mo tumom zampa onoko yeje Ghana for ankasa enim say MPP ena ye party a ebetumi amagana ye krabehwe na de bia nso a o hyase no opani ya ye say obre o hyase nso a o hyase wo baabi e build in fact ebinum mu ani a mu teach there are some of the businessmen yes the business no come down but otiase last me no be argument o say ene be go banks ni na ena governor no ena msiminua governor no yini free mo onye politician governor no ye na dwuma dada oni ni one of the governors that owo akukudu a onye bema ntumi nye and it's not corrupt it's a bank no one yes ade na ka Ghana ha ebe butu because nkofo sika di toja pade but ade ba ko a ye ntumi nye ya a e ha adwini se etwase ke chinkofo tum etwase chi sa bank for no bebre ye ti omuditum say explain lawyers ni explain it chewa otum say ya check but say o man no konani o hwe hihye ya e de ato Ebusiani amuti ye oka wo medi nkutawoma NPP amanyekonu
Abubakar Sulemana adodo na asa ne mrane fe no laku ya to ansam ni so na ndc amanyu ko na wamu kyerem se wo mani abre papa pa ni ewra premo kase so wamu di tudwa no mu kyerɛ se afipi no ni aduonu na ya batro no wamu di goriate pa na eba goriate ahoɔden yo wamu di ba na de ombedi nkunimti isi wampa ke ne ho isi ntutu ne niama ye sanya de a wamu tena se ayehwe han te sane na no wamu ye no ene wama ka sem papa na no na akopia mu oframantem a regional organizer ema New Patriotic Party NPP wasuna manyuko ne shirado kosi boja edi atudwa wo kire mu se Ghana for muntu madwimo munhwe ye pa ne anadam wose NDC amanyuko no ene wo mani abre wo mani asoja ko te se krodom no wo mu petumi a wo binim adekro wo mu di tumi ne eba be ana wo kire mu se Usha NDC amanyuko nsane wo mani abre pa no wo mu sema wo mu kika na ahwa no wo matu futuro egu Ghana fuani na afipi no ne aduonu nan ya sanso akwakoto aba ye bewi awti ane na Ghana fuo ya de ensate ahye ye num ekoba ne sa ebe hadwen ye papa panti wonu kosi boja wo di kan aboya kwakọ aka kire ya people se NDC amanyuko na tumi no wo mani abre onti ye hwe ye ana wo kire mu se usha NPP abayi ba yo beka sa ane COVID-19 na fe Russia ni Ukraine to kwa ekoso no enu kura ka hu bie na ma wo man ni timi enkonkan no wase NDC fortune wo manugu su na ne wo mu kan ya kan bi kura ka kotra sa abayi nkontompo na waka abayi sama waka no kura bia ni no wo chem so mo enu adakra IMF abaye wo mu ne Ghana fortune nkomo sansam na wo mu kan yo wo mu sadie ba kwa ama mamuamu aye dempa aye COVID-19 ana fe Russia ni Ukraine to kwa wo mu kra kokobol so enti wempo kyerɛ sɛ NPP amanyuko no mu ka no kuradrodo papa panti Ghana fo yam ye ninda ho na NDC amanyuko no antu mfuturo enwu ye ni so quite challenging because the kind of politics I hear Ghana especially in NDC for over the period try so much to educate the populace. This is the situation we find ourselves in as a country. Try say you better rally Ghanaians around. You find them on the other side. And that is how they have always operated in this country. It doesn't mean that you say you're mismanaging economy. You can say the effect of COVID is having a toll on the economy. You can say the effect of Russia and Ukraine war. But these are all the things that the IMF said yesterday about the effect of all these things on the emerging economy. Where do we find ourselves? Are we not emerging economy? So, as I said, as for the NDC, their power no more, and you can never own the power no more, so you can never pin them on any promise because a boss said the will be. Boss said the pants on Mercator said this is what we'll do. Now on my back, now I'll be pinning on to do it. You will never get it. That be their campaign message until they get the power and then they abuse everything. And to why Sunny dear, yeah, assume Sunny dear na beboa, or been so say, mediana ye. I think Pinunia do no ye bewa magaho. Abusia ani aye from Mantemo regional organizer, Emma New Patriotic Party Kosi Boja. Wo ehini me bosom ne da toso nan e wa afiya mu ena achemudan Ghana Water Company Limited Management ene wo ma wo apoemantam de krata ba bonten ene wo msanso ne Ahenkan Kasiebo di nkuma ene wo ma kasema fokra kasai ene o chese enzu aya fe enam so mensu yiri man ho mene so no ensu kase ba kwa da odan atwam kwa kire pa bremu nsu no eyiri akomia odo bia wo mu di omudwuma wo matena ya odro bia wo mu di omudwuma no ena afimfide bia wo di dwuma no nsu na ko bunkama fasoma eya ha adwenti wo mu to power supply ni mu se ko twre wo mu tum nyame aduma wie ya nkran saka ne se Ghana Water Company Limited for bia wo mu di dwuma so ne so ebi ko akwatia kade buadua achimudane ne important babia no nyame adum abremu nti wo mu tum no nyame adum abafoma momodi dwuma ma wo ma se bia tum yenkwa wo ma so nko bisa se anyembia de ye nsaka ne de yate nukura bi wo ma na de ogina ho de okwaten de obaten de ogina ho atendrodo customer for the Ghana Water Company Limited ne nkrabata wo apoemantimu owura kodwo dase akora nwuma otimi nka ye de wasemo akwa baba Ahenkan FM so
Yo, but I'm saying kana but mo pidi no ni egu de de upa ndame. But me kan here. Me patro me ton kapa so so timi ka clear. Yo, did you? Mo ni tie enya ne say 4th October mo de batu dwase mo to power supply e wo dan mu na ensu eyiri ebremu eyiri no ekomo offices cause kanta mo mfidie bi so nti mutum na awie ya na esanya ne tie say be na fu amakoma kudu ntami mo tumi aye adwuma ma mo san bie power supply no no krasa me patro o kan shi wa sama na say power supply be say wa me patro say Ghana water on say mo de batu dwase mo to power supply plant ni mu me patro say no patro me yeah there is you water plant no now Kafra me patro we dey patro me na me correct o okay I dey see any say be na otumi enu bi atwa mi so bi eto gidigidi wo appointment temu ano ma ebowura ye other plant se wo atuma da Ghana water amadi na da for ye ka other plant ye plant kesia even the whole eastern region appointment temu nyina na ye plant kesia ewo appointment temu nyina no and the supply atuma da kade akwatia bo bia ne emiamia ekeka ho no nsuo yiri ekọ nsuo no be na yiri ya bire mi ya na yiri ya na ebowura ye bia ye fidie no wo no ye titi dan kwa de twa wansia no etimi bowura mu ma ekota dan mu be eti no da me cha de etimi ya pakwa bi so mansuo na we ya ma be na otumi enini na atumodaafo me amodi nsuo kom kakra na so no ya tia na anopa wia na jude siom kwa sutobim kwa ni ejine mu aye se ebetimi aya se fidie ni ebetimi aya sisi na se the better the esi na yetimi aya sisi ma fidie na tinya asa ejina na so na me cha de na wie ya me no ka sei anyumre no awie yetimi aya ma sei fidie no eye adwuma efi anyumre akosi kire akosi bia si a ebo nyame mpa bia so nsi bia si a emiamia bebo di ya atimodan akotia bo bia ekokade no wunyina nsuo beba ama me afa mo nyansuo no dodo na in fact emre de ma ya woni nyina ye na otumi ru ntem no nyame ncha de kedi anka efiri bia tina na ase ko sere de be na otumi ru na so no yetimi ara ase enafie no ya ye ama bia ye adwuma fidie no nyame yantia tika boni bia ye adwuma se ne o se ye no eti no bubusa ya na se befa o fidie so na ada odamai obi otie obi ansuo ho sem no ye to fidie no mu no ha o mo no ye bedo mo ate se o munya twen ho etimi de twen se amo be ase bobo pa tire chi na etimi ara se fidie de betimi aba asa se adwuma timi no ka te no na se asamodo wo se sisi ya me no ka se fidie ni adwuma nsuo anche obi a ni nsuo ma no fitina efi anyumre anadwe akositina no pa akositina anyumre ekoyina no amusuwe ba owura dase ya dase pa na me no asensu ni ensiesia o ye maame sanse de o twere tia de o kanso ebeti ya dase nyankopon hyirawo ene abribia ebo ahomama onya bre kyerɛkyerɛ mu ma Ghana fo adi nso di dwuma omuso enyom ho ntia se nyankopon hyirawo pa na odwumadi amen yo se da mo adwuma na o se agire ho na yesu mo manfo ntino yesu e da mo se bo tire chi muchi mo ma chi do ma amafo te de ekosu nyina no yesu e da mo se pa piao ya dase yene owura kodwo dase ono ene ekasama foma Ghana Water Company Limited ne nkrabata ye wo apoemantem nina ekodi enkomanti nyame adom water supply plant wo mutum e wa chemda enam bremu a eyiri ye kɔ on muntino wo ma bie bus ne fo ma kuma kudu ntem wo ma ya adwuma pa wo ma ya de pa me na water fund dia me ya do mo pa wo ma ya de nti o se ahwa nu enta fiti ena kɔ china no wo na nsuo ma bia no ebeba hallelujah ise na me de ma ntino aje na ma tinya sho se fiti o china kɔ dia ebeba papa abusia ya transam ne so na kasia yi twegu Facebook ana face YouTube wa dwenkyere no okwa na udegu no wa like kama no wa share ye be hwe
na yakenkan ni nyina so ama wo na akato na bro na BECE Basic Education Certificate Examination ya de akwakhwehwɛ so adisuafo a wɔn JHS3 no ne yɛsɛ yɛ Basic 7 wɔn anatse wɔn kwakɔtro wɔn boabo mu ye papa ne fiada Ejode di enimia na chese ensɔhwɛ ne ɛhyehyɛ so ɛno nam so ma akopie mu ɛwɔ German North District ɛno ɛwɔ Brumantem Education Directorate PRO wɔ hɔ ɛyɛ yɛwura Eric Mensah wɔpani ade afutuo ama BEC fo ne papa adisuafo no candidate wetu amofopa no wɔkyerɛ mu sɛ fiti afe pepepepe a yɛhyɛseɛ asi ɛkyerɛ BEC nsɔhwɛ ɛwɔ man mu no ɛne ɛda ne dan nyinaa bebre ne duni ɛkɔ akɔkyerɛ wɔ yɛkfo no ɔmo de aba ɛmo de wɔ mo mmra ba mmra no ne edi mu akotin yɛ paa ne sɛ wokɔ nsɔhwɛ ne mu a ɛne ɛwɔ pen wɔ pencil wo eraser na tsekita matset ne krampo rulers ne wɔ mu no ye obi wɔ hɔ a wɔmfa nkɔ matset tontoro wanya ade a wode bɛkɔ ye be yi ruler na frim na tse wode wade akuta kɔ enti wɔbɛsrɛ papa sɛ ade bi ɛko atia wayɛ kemra no adisuafo ne hwɛ na ne wɔn twom ho emfiri ho sɛ ne be ya ensɔhwɛ no wɔn betimi atoro na asomdwe kwan so na aboa matse wɔn susu adi nkuni asomdwe kwan so wɔkyerɛm sɛ wa wunim a wodi bibia wayɛ kemra ne akutia bɛkɔ na wɔn sabe so mu na ne wara wugyeje wara wugyejereje wana wɔkɔka wasɛm enti wɔbɛsrɛ adisuafo ne papa so wɔn hwɛ no wɔn twom ho emfiri mu yɛwura Eric Mensah ani amane boni kankan bedu a wɔgyim nyame FM na na kyerɛ ɛtwetwe nkɔmɔ a wɔkyerɛm sɛ wɔbɛsrɛ papa sɛ more practices ɛyɛ ade a ɛyɛ na ɛha dwen empempi adisuafo ne kɔ akɔtwerɛ nsɔhwɛ na wɔbɛso obi wɔsi wɔtu apɔ ɛne ne srɛ ho nyina wɔtumi twerɛgu wɔbi susu tumi twerɛgu paper so bebi a wɔde bɛhyɛ deɛ ɛtɔgye ɔno ankasa obensa nsɔhwɛ ne da n'anim a wɔtwerɛtwerɛ nya na kyerɛ wɔwɔ bibi so wɔakyira wɔhwɛ so a wɔtu apɔ wɔsesa nneɛma no afi nsɔhwɛ no wɔayɛfoɔ ani abere ade ntotoyɛ egu apom yie papaapa nti wo wunim a wobɛkɔyɛ wadwen sɛ wo bi ti wɔayɛ kno w'ani bɛbɔ ho so na wɔayɛ ka bi ti wo enti adisuafo ne hwɛ no wɔn twɛ mo fi sa nneɛma no ho ɛne mobile phone no buko paper so ade bia emfa wayek emra anasa ne wayek emra ne bo ebra no adisuafo ne enhwe entwe ho efiri ho BC no white for Emma Quine Emma ye Unklane use calculators. Enti stress headmasters no more say Unklane ba obia emfa calculator and shen ho emfama. Sanso na obia emfa mobile phone, paper, books, and material bia or the beshen ho aba apart from the pen, the pencil, eraser, and a mathematical set, dear. What the before bia shell ho ba white for befriend a foreign material, a bit yama or ho actual or examination ho. Abusia ani ayeyera Eric Mensah Brumantem German North District Education Directorate PRO na tsewakasa wotu adisuafo ne efo na wopani na mananso obi anu wokyerem se watu adisuafo na efo aka kyerɛkyerɛfo no wokyerem se kyerɛkyerɛfo bi wo ho a BC nsɔre ne kɔso no ene wo mutimi kɔbatabata class 1 ankola ne kyerɛde adan no ho no wɔn tumi kɔ batabata wɔbɛw na ne foreign materials kro ya nneɛma wɔyɛ from pene so no na sɛ wɔn de man kwala no akyerɛkyerɛfoɔ na bi tumi tu apɔ no gu paper so enti nsɔre ne kɔso na no de akɔma kwala no monye na montro wɔsesa nneɛma ne nyina akyerɛkyerɛfoɔ ne hwɛntwe wɔn ho emfiri ho afɛ awofoɔ ani anuanom bi so a wɔn so bɛkɔ center hɔ no obi wɔ siminya wɔ hɔ enti me kwa akɔhyɛ ne nkran wɔso wɔn so sa nneɛma ne nyina da wɔn twe wɔn emfiri ho nyɛ sa na wɔn kɔyɛ se wɔn ye bi na wɔyɛ fo ɛso mu a ɛne akorako no na so bɛ he papa woni pa no so a wɔkɔyɛ sa de no wɔn so wɔ so betimi ayɛ he no kyerɛm sa anya kyerɛkyerɛfo nkwa na ɛkɔ wɔne aposifoɔ ɛnso so wɔn ti wɔ bɛ wadwe sɛ okodi nsɛmɔne no wɔn so pa echi a wara ugyegereje yɛbɛsrɛ nkuru no a yɛkɔtwerɛ nsɔhwɛ no ɛwɔ mu no nyinaa nso sɛ mpempi na ɛduru baabi a ɛyɛ ana nkurumafoɔ no all students ne ɔmo keka ho no ɛyɛ ana ɛduru hɔ a obi pɛ sɛ ɔbɛboa ne ba ɔbɛboa ne nnua ne ebinom di mmirika ne nanenam hɔ yɛbɛsrɛ sɛ wayɛkfoɔ de aba sɛ ma yɛhyɛ nsɔhwɛ no ase a ma obi biara ɛmma center hɔ nti bɛyɛ 100 meters radius deɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛhu teacherni yɛmpɛ sɛ yɛbɛhu awofoɔ yɛmpɛ sɛ yɛbɛhu nnipa biara ɛwɔ hɔ
ho police mpanyimfo ebe soma police fo amoma ko centers ni nyina mu akwakobo ban ewo ho ndi se obi obepa ne ho asem aba center ho abra ye tro nso he no na enye aban na asoma no nye wayekfo na asoma no na mmom ono ane pe anase bibi opeso ye nti na oba ho a police fo a ewo ho no ebe chi no ama nipa kro no onim ready enti wo banyansafo yetunofo yekanasem na anwachi na yera Eric Mensa etwas na wochimsa afeye disnyafo na wamo kwatro nsohwe no so no wo show mu kran papa pasa ensohwe na wamo kwakwatre no ne wo ma chechefo na akire wom ene ne wo masua no enu hu semisa ne yakwakọ bisom entinya ade ehu bia wo invigilators no so wa ba be hwe omo so no wa so ya kyerɛkyerɛfo saa entinya de wo bia kwakwa hunahuna obi anase wo bia kwakwa titi obi ti adisuafo no wo munye ehu afiri omumu na wo munkonkɔ tro nsɔhwɛ no emfa nkunimdie mapa emra nsohwe no yen teachers a ewo jama North district he ya na eba behwe nsohwe no so nti ebema emma nkura no omo mmuhu se ebia omo mba behwe nsohwe no so no omo hunahuna omo anase omo tete omo ewo examination centers wo nti se omo ba omo nkahu se omo teacher fo a omo kire omo ade no omo mu bia na omo ba na omo ba behwe omo so nti omo ba behwe nimu se omo di obu ebema supervisors ni vigilators a omo be da sa centers nyina no de omo be kasa omo nye biano omo na omaye edamaye message omo head teachers so hwe se nkla no obi e ba omo be hye omo school tare a omo de ko school a yenim se we na ye omo prescribe uniforms a omo de ko school eno na wo se omo hye na omo de eba omo ba omo mrantem e wo se be bo 7:30 no na bia wa ready se wo be transfer hwe ni bibia na wadru in the center Abusia ani yera Eric Mensa PRO our German North District Education Directorate Bro Mantemu. Yeah mbaba Ahenkan Kasiebo mu ye ni tiensa kan anayenya ye e okodwa pa newsroom ene se wo kasoa okọ kasoa mfimfi Mantemu a ene se owura bi ya ohwe na onhye dan wesa onso onhye dan nya koda sa ni hujenja no so akra fine wafu high tension light point that de bi high tension tintin kasie ni bi pa yanu no ejewom na no den papa ana wafu no kwa ba ku mienu akohye esoro pa ponu so wa ewo kasoa ye fre ba bi Galilea kasoa Galilea ana ba pesha so na asem ni na ne se ewiase afunu no nti okukunu ho na ogogun na ofudua kwose full high tension power wom we dey more rem agragro ni chance aka se papa no afiri soro light no shekina ma wa ba hwefom se pu na yanko amaso die si ye ene de koba ni na yama no boni akosia ade bi ede wa amaso akosia majo na ade na ede na ewo ho anase wo abonten ewo mi nu mie no ho ebi wo me ho me ba try ene o chwede aponya kupo be sia do ajam dase sa ade de wo me ho ebu sia pa chon asema mi ke di macho Facebook live search Ahenkan 93.3 FM owura na wa for high tension tin dadio ewo kaso Galilea mvivi Mantemu se an wiase afro no wiase adinti ofo ko January fo agokunu yenim so January wo se den o de bra Facebook live na wa bra behwe awrewsem na botesem a asi ewo kaso anwumre ya akosi ade bi ede na ba ne sen yo mini ala ma medi kan ma yetie fun na akwaba enwumrewe na awrewsem a asi dinane se ewie ya ebo be ye 2 me hye no mienu wa na yese se Galilea ukopie mo Galilea ewo ga south in Krampukuni Mantemu ni abrante bia yesu omususu se wedi ifishanu dunu 25 years wa full high tension and you say wa full high tension so say and dia yesu tutata ni akopio yekopio ho a ampani ampani ni ani ampa abrante na tese wa full high tension ya wo ye denyo ena a police for etwa ni ho ahia ekrokro ne se nka brante yi from senkansion pon wo pa wonje no wono a police for ekrokro bra ba di nsuo ne no
ɔsi daabi minsi mba fam da ɔsi o si fam sika na ɔpa ɔdi ɛdɛm osika ɔsi daabi minsi fam da aduane na ɔpa ɔdi aduane si fam na bɛdidi ɔsi minsi fam da bɛɛ 3 hours a polisi fa korɔkorɔ aberante yi asɛ nka obɛsi fam mpo na nka egyina nka ɔmɛtumi aso ne mu ebisa ne sɛ asoɛdi a mpɔte na ɛha wo nkyɛn wetumi afro transformer a wopɛ sɛ okun ho anaasɛ ɔpɛ sɛ ɔho yɛ ɔho den aberante yi esi fam adeɛ bi ada me ba o bɛyɛ dɔnhwere maako mmiɛnsa 3 hours na abam na aberante yi egu so wɔ so ɔhyɛ high tension no so adeɛ bi ada me ba fata me mepacho me ba o mepacho sɛ wotie radio yi abɔmɔden abra Facebook live search Ahenkan 93.3 FM pa ana ko YouTube ubenya yɛn ana nipa o bema wafo high tension ɛyɛ adwuma light pa yɛ adwuma wom wafo akɔhyɛ nkomu sɛ wiase nyende ɛne ama no boni akɔsua adeɛ bi ɛde ɛkyerɛm no bra Facebook live bɛhwɛ video no wiase nsɛm ɛdɔso pa o adeɛ bi ɛde something sweet to us mame nti apolisifoɔ no ɛyɛ ne sɛ ebia nkɔmɔ gyinagyina ne ho ne nti osuro sɛ ɔbɛyɛ den obɛsi fam nti saa deɛ ɔmu tu ɔmo kaa no na ɔmayɛ den na nkɔmɔ akɔ nanso mike na ebi mu ɛhyehyɛ kɔnɛ sanka ɔmo twɛn sɛ nkɔmɔ etu kaa no ebi ehu no bɛsi ne mu ama wasi fam na obɛtumi aso ne mu ɔmo yɛ bia aberante esi fam da na maame nfa ne sei timemufo ɛwɔ hɔ no miduru hɔ na midi kan ɛne ɔmo di nkɔmɔ bi sɛ ɔmo sɛ aso aberante no munim no wɔ hɔ baabi anaasɛ ɔmo ani atwa ne so ɛwɔ hɔ baabi ana ɛna ɔmo kyerɛ sɛ daabi ɔmo nim no wɔ baabi a na mmom ɔyɛ mate ni na ne master ɛyɛ driver nti ɔmo pɔn a ɛbɔ bɛɛ tɛ ne mu a Guinness bar bi wɔ hɔ no na nkɔmɔ abɛhyɛ hɔ na ɔmo anom kakra na ɔmo asɔre kɔ fie ɛno pɛ na ɔmo di nim no na mmom ɔnte hɔ nom nanso bɛyɛ 4 days 5 days ni deɛ ɔmbaa hɔ ɛno pɛ ɛna ɔmo di nim no after me nsamza aberante yi a wɔhyɛ transformer yi so a ɔnsi for me nti aka 10 minutes a ɛbɛbɔ 4 no ɛbɛbɔ no 9 no yɛbɛhu ane sɛ fura na wɔforo kɔ soro fura na wɔforo kɔ soro ti memufoɔ yi pa na kyɛw aberante esi bra fam wode ɛsa ne bra fam ɔsi daabi me mma da nti aka bɛyɛ 10 minutes a ɛbɛbɔ no 9 ana ɛdeɛ baabi a waduru ne deɛ tɛtɛ wedru heaven ewi wedru transformer last ahoma na ɛwɔ hɔ no ahoma etwa toɔ ɛwɔ transformer no na wedru ne da ɔde ne nan asensɛn ahoma no so aka ne nan abom ɛne ɛyi salute yi bi mini abɛma sɛ onim salute a akwadaa pon school na wɔyɛ salute ɛne wɔkyiakyia obiara onim deɛ ɔka owie yɛ na ɔka ne nsa bɔ mu te sɛ wɔba bɛbɔ awafaada no ɛne deɛ sɛ mpa ɛbɛ na ɔbɔ yɛ o mpa ɛbɛ na ɔbɔ yɛ o ɛne ɛbɛtia ne sɛ transformer yi adi pew na ne sɛ aberante no ofiri soro ɛbɛbɔ fam sɛ pan yɛ kɔ ho akyɛ sɛ aberante ewu a nwusie ɛdɛ no wɔ ne mu tututututu nti nipa na down no ma ehu se fi no mu asɛ sabi o apɔnkye a yɛahu no gya so no mepaatɔ aberante no ɔno aberante no na kyɛ sɛ ɛgya dɛde wɔ ne hwidie mu tutututu saa no na ɛgya na ɛmfa pɔtɛ fi na yɛase na ɛba na ɛtɔ kɔ baabi afi no ɔnsɛ baabi afi no na yɛase ɛtɔ ɛhwi a wɔ ne bɛma so anaa blasti yankasa sɛ ɛgya no kasa blasti ɔsɛ wɔkɔhyɛ transformer no ho no kyɛ sɛ ne ho ne naka nti kyɛ sɛ blast ɛde kɔmisi mi nya bɛma ɛkɛnya mepɛnka nkɔfoɔ mu twa ne ho hyɛ na nkasa de nka bɛte na obi ahwere ne nkwa ɛde pew no gidigidi obi adre me ka nyame nzi ya nyame nso ya mu o nyame wanyi o me fa hini o ɛde pew baako na me nya bɛma enti ɛma enti amanka ne ɛwɔ ga south meche gari a ɛhɔ no mo no enkane na duma na abamu anu so wanya mfie ahe abamu anu je so wedi fie ya fa no 25 so onye obi a wenyi na obedu ɛhɔ no mo no timemufo no so bi tese papa ba ko oton sa o bebi ame tese ebo 10 no ne mansa ko ho ko no mansa no papa ne tese wo ba ne ntia be ka tese papa me wie ya ba me be na papa ne se o
the wusa sen e di sa ye o nti papa ne obi kwa de e wo bringing ba ho no to seven aba na nkwani abrante na bedi abedi nkomo be hu anu se abrante afo so ho atete asem corporate ndi wentini anka nje papa yi aye kasi abrante esim ahwe ne nkwa ya emo rempa ni ka asem ku esa wo mi se tete a itime mu fo na omuso mu wo fire mu hu se ko bi pro transform na hwan ni ona mu ka mu kwa mu se yi city for mu se o e dia yi city for na dia omo ba ba ye nka ne hu adwuma ama ye na so mo hwa mo se yi city ni so dia no wan sha tale papa bia na e bia nka atale yellow yi omo hye yi bi o e bi hye wo mo na hwan ni o ene so omo ko hu se ablante na wo se transform e so a o tre minisi for me da music from a police for crocro no and then I'm using that police for ampa omutimi crocro ni pama ni ye nso mo ye bia branch answer ne fo emo remti akoji ase ni padua no edan fa emu no wan sese a police for kam ni padua no e de to kemu a o mo de ko o ma freye nti ni gidi ye se o meye hwehwemu okay ahwehwe le busiafo nti de be tie bia no yɛmfa nkame etiefo ampa na osi ade bia de no ena da ade a ayo me no me enu nchen meba na ma kyerɛw ente word to a wise is enough on it's enough it's enough mbomo yati yɛda se pa ebusuane yama ne boni akosu ade bia de ena kodi nkomo free garia eno wa manya ne tese ewo gas out na se nkramompuni mantemu mum eben kaso a Garia Gasout eonomo ene ekonya ne tiewi mate ni wanya be 25 years wakofo high tension say wi ase afono no nti ama wafiri so abehwe opu watona nanom ewo nsedo abusia ye to ansem ne so abusia ye to ansem ne so nane eye efia dantin freaky frankie friday papa pansem ne edoso ye de we fam ne de we afamu kakra na agrada na atonyum no wo tonyum ewa sorry free musema sane de beba ne yenye abofo enkrato tubri hospital se brana won saw yade bia ewa dwense wo de we yade no ne aka no se bra wo betu ne te so ama apomude hu hia ye papa tubri hospital ewa outpatient service a doctor for wo ha wokwa wamuno ba twetwe nkomo afa inpatient service so no ewa wa obeso hu doctor ni ewa kukuamu a wano ebe twetwe nkomo ye papa pharmacy antenatal postnatal care ni nyina da ewo Jubilee Hospital sanso na counseling unit so ewo ho na Jubilee Hospital sa wo canteen ti wo ba ho a wo benye aduane so di afa insurance card ahodo ni nyina da wadi ye adwuma say national health insurance so private health insurance ni nyina da wabeje na wahwe Jubilee Hospital ewo achim oda aboabo kwantempo ne so Amantra Bridge ni so wa ano wo frɛ penifo 0244 5757799 0244 5757799 afa Bempama Plaza Hotel hotel ni enyasem ketuo Bempama Plaza Hotel sa wo yo hoho ana po wo achimoda na wo pe bebi adwodwo ho a wasebra wabesho kama na ne dan no aya queen size beds ankasa afa air condition ensusu wo dan bia mu na also dan ba kwa no ye self contained dan bia so fridge ni TV bomu wa ho ban bon sensem susu de ejina brani ye papa bebi obe park o ka so no enye how inti Bempama Plaza sebra na ebedwodwo ho Bempama Plaza Hotel ewo achim oda enkwantanimu a woni Pentecost asori no ana edi anhwe ni papa obetimi afra mu wa homa iso 0249855396 0249855396 afewu didwa wo ton ade o so timi bo hu dero sane ebe ya wade ton den ebekọ enkan na kwa chichi ye pass na ho fasode no enso etimi aye bebre ni nti so obebo ade ton den hu dero so a eno ane Ahenkan 93.3 FM eso ye bom ekwa chichi ye papa ani asum pempem na ekire na etia ye hyehyɛ ya ne so de emugo aba ese ba bebo anti from marketing department 0244 2900093 0244290093 Alhaji Yankuri Enterprise men kan just provisions a ehwa said ye ya ka say 1 + 1 = 2 no
provision de eno ne Alhaji Hankuri Enterprise hwehwe na cha kwan e wa Achemoda Opportunity Bank and South Blue Rural Bank no hwemu finfin pe adentum baabi a coastal no wona me pajo say ye emo anwa asiche na pe ensuo eduade betwu sinsam na ade bia provision de school for na amamefo amone nkwada tifi provision ade bia de bia nipa ehia bi wona setenam ti kotono dodo anef efo etufo bo mutumi kokotu mu amoton bodwabodwa nso muni problem mo how na etuatwa Alhaji Yankuri Enterprise friend 0245 447138 0245 447138 ebebu mimi ndabia anwume na osun kosi anwume na otwo trense ebesu ebe no na obehu ebe anyi de adwan de mu omren de mu odin na Kwame Asante na chairman so opeso bu beni bia friend 0593 649595 0593 649595 ODI Electronics kasatenten toponko amenipanzo we enkasa woma tobi pen home appliance every ODI ani bedi adanse two TV fridge deep freezer gas cooker blender kettle washing machine de ka ho a watuadi eno a any ODI Electronics eno nti bomodi abra chima boabo Brian kan fem ono mo a osope ODI Electronics me patroba eno ano how ni na to atwa ye wasan policy se otua ne ketenketen na eso ano abeji ana scanner radio now they about frame 0550 900600 0550 900600 Abusaya twa ensam no so freaky Frankie Friday into your tears ya nijide ensam emu. Anwa no na ana ohwa ne ade ahim o man mu pa de anatese na agrada ne hu ako ne hu akanya sem ketewa ne nyina ne se wo kwakatra sori maso wo becho made nti wo muso wo mu ncha na de ane ehu sika wagege ya na sori ma bi tro mu sei wo bu wo mafa so nti aposifo enremeka bi mom sabredia na agrada wogusu twa posifo akukumu anya sam ketra we ne mprensa so ne nyina da anya de aberi aposifo emani bi ene wokokopie mu wokoto na koto hwa asem ne wieye no wasanso atwe asesese na agrada besanso apie mu e wokoto dambie ma na abusumi ewom ya ne da toso adionu enan 24th October anatse waba be pie mu ensuso e wokoto ntina na agrada na so aye hiye papa ene ohwe ni padoma ekobo chenku ewo court wasa wabu amafa so nti wamuju musika na aposifo enkrata wamude ba monten so na musem ewo so wamudi so pepepe nti ehwe ni mo ese 24th October yi wabesa so akopie mu wo court na yese eto ne adin a anene obi asufre ni nyankopon di sufre wo nyankopon na agrada wo sufre ni nyankopon no otonmo ochem so ndo wa abutro ofise nkunim de wo hoi ewo ho ma wona wo twen Jesus. Change Jesus into wano nyankopon ani ma no wahwe wonim sadi yankunim die no ebeba mana ansam kro ya ho no wanyumtuni ba kwa wano so agidi ye papa Nicholas Omanie Champon wo yinyu ba kutro sai be memunsam woni dictionary anya de obetimi atiase wano so akasa no wachirem sa agrada bibi ba ne so Ghana for moma yeni ena ho maka TV station bibiri
I saw that platform be say mutas ma me kan no bibi na mko aso background aso enipa ho sem bone a agrada aka me to say me ni ba bia enso say one me tu oduru obeni me so senya da na echi no na hye entina da no me ni ampon ko ho no opie okuta me nai wo so wasakra na yemmoa no eni ewu me ba bonte na me ka kire nkrofo say sika gade no wahu say akom no lie no eni aba ho nti o de befa asore lie what is sika gade na kan ba jo nya se me na aba mu so obusuani ni konfo agrada mo ma no sakra na dwen na Zakios o sakra ya no the first thing o ka kire urade ne say enipa atwahia wa ha nyina edi me ho adanse say de amanfo di agrada ho adanse boni yi ai na enso de beba wo hu say makoma edo say ne masakra nti se me di nkontompa di nkrofo bibia sika no manya bi me bo ho obi amagine de da be na moti news say krono ne kwase abu agrada bu nkrofo no wafre obi so magi 1 cedi kra wafa nkrofo japade no de akotena aso dem say wo na oyesofo ho do you think there's no God onyankopon Raf is searching for her Abusiani aya Nicholas womani echampon tabitakum safnat pania edinio yeda so ewo ne gidie nsem abusiana kase dede wi wutie ewo wati wasum owura ba kwa ba no ene gidie nsem si oya de pa ono so na biribi atwam na o manage Ghana nyumtuni ba kwa ye fe no ni Charles ni ama adodo na afa no Shatawale na nidi adibu God kan ne afa bulldog se o se odibu God say Shatawale ni pe bia opena sem papa odono pa nya de obetumi agina ba bi aboni din bone da sanze shatta why bia mane pen. Listen, my love for Niama will never die. Forget our differences in the past. Listen, me, I know, like I told him in that Amoabin video, I don't harbor things. I'm not a harborer of things. I don't do that. My love for him will never die. And that is why I'm still on his case. So if I don't get close to him to tell him what I need to tell him to hear it privately, he will hear from me every day from now publicly. Eni amuti yeye eye kani owura na o manage Ghana nyuntuni ba ko Charles ni ama aka Shatawale bu God ena busia mote nene no abusia anafia da kasia ye boaboa no free kwadwa pa newsroom no ana ya di esie na wadwenkyere bre na edu so wonsam a wode ba ye no ya hwe na yetse ya kenkan ne kama ensoso ama we ade aba no wokyere mu se adisuafo na wamo kwatwero wasi BC nsohwe no womunye hu bia free omumu na wamo nkwankwatwero wamungongocho na te wamuni nkunim ana wochem sa papa na wokokọ furu eyi na wawu no wahwa papa na sa bibi tochima ewo ma wonu so de na tentwa aba wo fisco aboabo na wodi efri wesu de ne dia aba atasa watcha ya papa watcha ahenkan yenso ya jiro so wesu de abosi kwakuni ekua mu bo adwumaden ya friend Asante na watcha akosua buadua ma ejewa ane ya da kwa wamo eje so papa wesu so every Obed Ishon wo Akim Achima Benase watcha ahenkan jo so na wochem say ya bo adwumaden papa ane wo tie ye papa yenso so ya da wase koso a na etie ye na Kofirita suso de aba Kofirita suso de aba se abrabo imu aiwe memfa huntu obi aso memfa huntu obi aso nyasa sa womu ja ho senkim ho fa be fa na wan kasa ususum kra no edru esumu a wo ja ho na nipa na do ho beto no so Kofirita de awode aba enso eno no wesu de aba ochem se Ghana police awso wo hwe na agrada wo mu de ni tum papa jeri wotimi nsu ko bi se na ebe ya eniema bi a woye no betimi ensusu ejai na Uganda susu etimi akọ enkan wodi frimole wo achim aha na wodi efi wo chia ne papa ene ne mama ni nwane mu nyina wo mu nyina da susu eje wo so mama for message no ensi ahase na yenhwe Facebook susu de no Facebook nso ebrentimi fa kakra bi brako Alexander so orhe papa wa fi no ni no opunu to tsasa video ane hye so orhe pa eza sema ye ka no emodu na ehwam nso wenzi ni din ado Isaac Ahenkan FM memomadwo mudamufu ampa ewapue mantemu nyame enhira won so sanso ena owura nso ohwe ni din de Philip Akwa ohwe papa oframentia ohwe pa nanso ni omemu Philip yedase kozo yesa na nakwa mo aboaten de ne di aba Crespo wufo so hwe pa omafo ahwe na busia edozen zebrenti media gro be matuma sum to ta na me gya sotro
me pa cho wa do adwenche ba nna no nyankopon